Ismail Ghana tiefo ɛmo so fa adwempa no aka nkrata mu King Kong, aka Fufuo King, aka bɛrima a yɛmfa ne yere anim nyɛ fam, aka Metu a na ɔmo ateam. Abusua anidie kwan so ba so a, na wabɔ mmɔden na wahyɛ video no de ama me. Na ɛsi dɛ kyerɛ sɛ nsɛm a ɛretwa guo, nsɛm a ɛrekɔ soɔ no, mɔmɔ ne tua da biara no yɛsɔre yɛ no sɛbio ɛko pa ne ɛko den a yɛako wɔ social ne ne media no so no, ɛnyɛ ɛko ketewa a sesei Nyankopɔn ayɛ adom a the so called a wɔfrɛ ne ho sɛ ɔyɛ evangelist Patricia Oduro Kranten a ɛsɛ wayi Oduro Kranten koraa de afiri hɔ a bɛrima no adwane ayɛ de ɛde gya no. Na yɛbɛto nnwom kakra bi de ama Patricia, wate ase, yɛretwɛn mo sɛ mobɛhyɛ video no na yɛ mo yɛ gye taataa no. Nti nnwom wei kɔma agradaa ne nkurɔfoɔ sɛ, Yei na ɔbaakofo yi, pam, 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 mabɛhyia nkwanhyia, mebɛyɛ dɛ wɔ wiase. Ii, na meka ne sɛn ni o, ɔbaakofo yi na meyɛ ne dɛn ni. Ei, mesi ii na ɔbaakofo yi pan, pam, pam, mabɛhyia nkwanhyia, mebɛyɛ dɛ wɔ wiase. Agyii na meka ne sɛn ni o. Ɔbaakofo yi na n'ani atutu aka ne nsam o, ɛna agradaa ni atutu aka ne nsam. The whole mighty agradaa. Agradaa, na yɛn na bi mu sɔle a, wɔn sɛ na wei hyɛ akyire na wei hyɛ akyire. Hwan na ɛka kyerɛ agradaa sɛ wɔmfa 3 billion a ɛsan yɛ ka ne sɛ fake money ɛmmra social media mɛkyerɛ. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛsɛ wɔ common sense ɛkyerɛ wo sɛ nipa n'ankasa no wɔno no nneɛma a yɛayɛ no ntɔkwa a yɛako no ɛna abɔ no to gya, ɛna wiase nipa ɔtaa mo so a na ɔtaa mo aso. Saa ɛna ɛteɛ. Ntɔkwa a yɛako wɔ social media ɛne nipa a sɛbi agradaa bom afa so a yɛaba abɔnten abɛ fight about this no. Nti wei yɛ time a aso. Hwɛ time a ɛka no sɛ nsuo yi dam yɛ da hɔ yi, agrada area mu hɔ yi, wɔn bie yɛ a ebu fa so buroburoburoburo ɛsɛɛsɛ amanfoɔ fie ne n'asefoɔ a amanfoɔ gu so a wɔn yɛ de wɔn kɔ ahohiahia mu, amanfoɔ gu so a wɔn kɔ ateetee mu no, saa time no nsuo no ebi ankɔ ɛyɛ agradaa ɛhɔ, ebi ankɔ agradaa asɔre hɔ. Mo nim deɛ nti a Nyankopɔn wɔ kwan a ɔfa so yɛ de ɛyɛ ne nneɛma, because ne Nyame ɛpɛ sɛ agradaa n'asɔre na wabie no, saa scam asɔre na wabie no, 419 asɔre na wabie no, ɛyɛ sɛ Nyankopɔn ɛma ne to ɛda adi, because wɔyusu Nyame din ɛde ebu amanfoɔ fa so. Ɔno deɛ ne deɛ yɛfrɛ no muga mu agradaa asɔre no, yɛfrɛ no muga mu. Woyɛ dɛn obɛbu nti nipa wei yɛntena wiase nyɛ de ɛnsɔ no so. Mom yɛn nyinaa ka mmom na yɛmfa aseda ɛma yɛ a yɛko ɛwɔ social media no so nyina. Obi biara na wɔko yɛ bia, Nyankopɔn yɛ de ɛnhyira no sɛ yɛtumi akɔkoden, yɛabɔ agradaa akyi, yɛatwa ne to mmaa, yɛasa ne mako, yɛde ɛka no sɛ mmɛsoa ne bibia afrɛfrɛm a nnɛ agradaa na handcuff egu ne nsa yi. Wohwɛ agradaa a handcuff gu ne nsa dendendenden. Obi a wɔsoɔ no deɛ yɛ invite no, obi a invite wo deɛ, nti invitation na yɛde maa wo no ɛna handcuff egu wo nsa. Nana agradaa, invite no ɛna handcuff gu wo nsa a wode da m'akyi maame. Nti invite no, invitation mu no, handcuff no gu wo nsa yi anaa? Mebusa wo. Ɔn wote hɔ na sɛ Nyankopɔn ayɛ wadom woatumi abu nipa afa so kakra a, ɛka ɛsɛ wotwa so, ka sɛ wotwa so, wo de wontwa so. Agrada atumi kasa a yɛaka sɛ ɔno de nkɔte aburokyire paa deɛ akɔ ɔnyɛ adwuma da. Ɔkasa de di aburokyirefoɔ atɛm, ɔkasa yɛ de di aburokyirefoɔ atɛm sɛ ɔte aburokyire akɔ ɔnyɛ adwuma, but da bia nkɔ bɛyi blog kɔda bia no ɔbɛwia sika. Na saa asɛm yi agrada kaa yɛ yi sɛ yɛde band ato no so a akwantuo pɛ fɛ no akwantuo ɔntumi ma bi da. Nti agrada ani bere ɛyɛ aburokyirefoɔ titiro paa, n'ani bere aburokyirefoɔ because wo ne ne kasa a wɔsan woba Ghana movement ebediw, movement ebediw wo de otumi bia ɔno kasa movement bedi obi o bawo. Nansan a ɛyɛ Ɔsɔfo Lumba ɛkɔ ka nsɛm baako mmienu bi no, wɔn mu no yɛ kum wɔn akye no na deɛ nde hwɛ susukuru wa bɛsusu ama wo nua no, ɛno ara na wososo no wobɛkɔ akɔtom sɛ bam amena no a watu ɛde ato hɔ ɛde ama obi no. Saa amena no na wo agradaa ɛnɛ wakɔ akɔtom na wote wiase na wayɛ w'adwene sɛ wo wobɛbu nipa afa so. Nti ma obi nkasa sɔfo bi hyɛ akyire, sɔfo bia no a ɔhyɛ akyire, sɔfo no hyɛ akyire na sɔfo no ka kyerɛ agradaa sɛ ana sɔfo no kɔka kyerɛ obi sɛ ɔmfa sika a ɛyɛ fake nkɔma agradaa na agradaa fa mɛkyerɛ ewiase ana. Sɔfo bɛn na hyɛ akyire a ɔkɔ ɔkɔ puluu sɛ nipa dodo sɛ nkɔ hɔ na agradaa fa bus mmesi wɔn ɛfɛfɛ wɔn. Ghana bibi si a yɛn mfekyere ne yɛn ka nɔkorɛ. Maame no wadi awu akyɛ. Wadi anyammerasɛm akyɛ. Nti this is the time a ɛsɛ apolisifoɔ mmara ɛne ne edi sɛdeɛ ɛteɛ pɛpɛɛpɛ. Wei no bag ayawa, wei no fake. Maame no watumi adaadaa nipa sɛ nipa mmra w'asɔre dɛm. Na sɛsi a no nipa no baeɛ no wo abu wɔn afa so, ɛduru baabi na woyɛ no kofini ama. Obi a wo so kɔyɛ donation, wokɔ donate sika. Watumi pɛn sɛ yɛkɔ donate adeɛ a yɛtumi ka kyerɛ obi sɛ bra, bra bɛbɔ afɔreɛ ansa. Wo koraa de wo strategy no koraa de mehu bi da. Agradaa strategy no koraa de mehu bi da. Sɛ wokɔ akɔyɛ donation nti no, ɛsɛ sɛ obi di sika brɛ wo ansa na wabɛgye kɛseɛ. Ɛna adeɛ nti a womfa mmie bank. Agradaa, fa bie susu bank ɛ. Na ma amanfoɔ mmra saa susu bank hɔ. Na nipa no ba mfa ne property bi a ɔwɔ mmra. Na sensan. Na fa sika no ma nipa no. Na wahyɛ da aba social media abɛtwa ntorɔ sei, bɛtwa ntorɔ sɛ wo wo deɛ kyɛ sɛ wo pɛ sɛ amanfoɔ mmra wo nkyɛn bɛgye sika free. Na obi a wowɔ sika abu so deɛ, ɛsi dɛn sɛ ɛsɛ kyenkyen a nipa no bɔ afɔdeɛ ansa na nipa no anya sika de afiri hɔ back. Wei ɛyɛ first offence a krataa da bi asɔre a obi mɛtwerɛ no statement, obi mɛtwerɛ no statement. Wɔn sɛ Ghana police adwene da fam paa. Dampare Nyame nhyira wo agya, wayɛ adeɛ ama yɛn ani asɔ. Moayɛ adeɛ na case wei monsɔ mu yie. Monsɔ mu yie paa because Agradaa no wayɛ n'adwene sɛ deɛ sɛdeɛ ɛbɛkɔ biara no ɔbɛbu nipa ayɛ afa so abusua aba so a na wahyɛ video no de ama me. Seesei Ghana police abɔ wɔn ho mmɔden de abɛto dwa de abɛto abɔnten sɛ wo a woyɛ victim biara no montie ha yie. Wo a woka saa victim foɔ no ho no one wo a wɔsɛnde sika through momo ɛmaa no sɛ ɔbɛ double no ama wo a woannya bi. Wo a wotumi take a couple of videos ɛwɔ asɔre dɛm hɔ, montie no yie na mo share video no ma me. Na victim foɔ no, obiara nkɔ nkɔtwerɛ n'ano asɛm. This is the time a yɛmpɛ sɛ afei na Ghanafoɔ muamua so kata so, wode wo ho akɔ afei de kɔtwerɛ ano asɛm a na wosuro no. Dampare wɔ nkyew because wo te wo fie na agradaa no ɛkaa sɛ kyenkyen atwan bra na ɔnfa sika ɛma wo. Wokɔduru wieɛ no ɛna ɛdaneeɛ because agradaa ammɛka ɛwɔ ne video no a ɔɔyɛ nim sɛ saa 3 billion no fa sika bra na ɔnfa bi ma wo. Wokɔduru asɔndɛm hɔ na ade no asesa na afei ɔbɛ scam wo ɛwɔ asɔndɛm because onim sɛ nipa dodoɔ ayɛ dɛ aba. Ɛduru baabi no ɔyɛ no sɛ wo wo ba na bɛtua 20 million a na wei ba na ɔbɛtua 25 million a na ɛsɛ deɛ ɔtua 25 million no wapaw nti wo 20 million no ahye. 20 million ahye. Nti na sɛ wo agrada saa adeɛ wei kita wo yi a, nti wo deɛ wo so woyɛ ɔdefoɔ, woayɛ yie sɛ kyabam na wogu so ebu ahiafoɔ ɛfa so, wogu so daadaa ahiafoɔ no. Nipa wei ɛte ɔman mu a, bɛdɛ na ɔman no mpo aprogrɛse, bɛdɛ na ɔman no mpo atumi akɔ n'anim, bɛdɛ na ɔman no atu mpɔn. Nkate bɔne wei mu ɛfra ɔman no mu. Nti mo no a agradaa bu mo faa so ɛyɛ Friday wei no, wei ɛmmɔ mma ne nkɔ nkɔyɛ sɛ yɛkaa sɛ demonstration, mommra a moankɔ no o. Daabi, wei mo a mode mo anim bɛba videos no mu, yɛnhunu mo statement a mowɔ nsɛm ɛbɔ ne pɔ, meka nokorɛ de akyerɛ mo, me adwene pan deɛ, mo yɛafight ama mo akyɛ. Ka mo kɔ pɛ sika dodoɔ ɛna sika no anfa ma mo. Nyame wɔ kwan a ɔfa so yɛ ne biribiara. Nti sɛ wo a wonim sɛ agradaa abu wo afa so biara no, IGP gyinam sɛ obiara mmra, ɔde ne location ato hɔ, police station baabi a ɛsɛ mo kɔ ato hɔ sɛ obiara nyɛ dɛ mmra. Obiara mmra na wɔmɛtwerɛ n'ano asɛm. Obiara mmra mɛtwerɛ n'ano asɛm. Nti kɔ na kɔtwerɛ w'ano asɛm. Montie no yie, Ghanafoɔ no a mo asoɔden no. Monhyɛ video no ma me mpomakyɛw na ɔmo nya bi ntie. Wei yɛ special information adwene ne m'ani abere ho a meka because mempɛ sɛ ebeduru baabi no na wei aba an na agrada bu me fa so fa ha na agrada bu me fa so na wei yɛ time. Wei yɛ mmerɛ a aduru a obiara fa ne charges nkɔ with evidence, obiara fa n'ayi nkɔ. Obiara fa nkɔ because asɔndɛm na ɔyɛ no na video esi so a ɛkɔ ba. So ate aseɛ? Nti wo a wɔgye wo sika a sika no wɔn return ne back no. Na yɛn na obi te baabi a obi sɔrɔ a wɔn sɛ ayi sunsum adeɛ yɛn fa nkɔ court. Na sunsum adeɛ yɛn fa nkɔ court but yɛde ba social media. Sunsum adeɛ no yɛn fa nkɔ court mɛboa but yɛde ba social media. Adeɛ nti onim sɛ ɔwɔ ɔyɛ ɔyɛ sunsum mu adeɛ no. Sunsum mu adeɛ a ɔreyɛ no, adɛn nti na ɔntena ase na ne sunsum no a ɔresom no no anaa sunsum mu adeɛ no ɛntumi nkɔman de ma nipa ɛma? na ɔbɛyɛ ne ho advert wɔ social media. Nti yɛnhunu sunsum bi ntɔkwa bi a ɛwɔ ha sei. Yɛnhunu sunsum bi ntɔkwa bi a agradaa wɔɔko, daabi, ɛyɛ physical na ɔbu nipa ayɛ dɛ ɛde fa so. Wɔde n'adwene ɛrebitiw na wagye ohiani mmɔborɔwa deɛ. Obi bɛkɔ bank akɔbɔ bosea na agradaa, agradaa tumi kaa sɛ woreba asɔre a, sɛ ɔdeɛn, wo chain kura akɔ no akɔtɔn. Asɔre dɛm ɔ ne te sɛ bi onipa no agrada nipa no reba asɔre no, onim nyansa sɛ ebia no 2 cedi ne 1 cedi correction ɔbɛto. Wo na wokyerɛ no correction dodoɔ a wɔntoɔ, 10 cedi going, 50 cedis, wei, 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 wei. So ate aseɛ? Te da bia no mɛka no korɛ de akyerɛ mo sɛ me adwene pa hene no, nneɛma a agradaa ayɛ ɛne bɔne a maame wei wadie ɛne deɛ a maame wei n'ano dɛdɛɛdɛ o play victim da biara wei. Ghana Police ɛna wɔn twa ne picture a wɔn cover n'anim. Wate aseɛ sɛ wɔn deɛ wɔn no ebi a wɔn nim deɛ nti wɔn yɛ dɛ wɔn kata n'anim, but agradaa ɛna gyina hɔ no ɛna agradaa ɛsɛ wɔn ankɔ asɔre. Abusua, montie na montie ne yie. Agradaa ɔyɛ otwa ntorɔ papa. Agradaa twa ntorɔ. Agradaa boaboa ne ho sɛ nka ɔbɛkɔ asɔre na wɔyɛ n'adwe sɛ ɔbɛkɔ asɔre naa no, ɛna ɔyɛ dɛ ɛna onya akɔɔ sɛ ɔmo hia no nti ɔmo hia no na ɔmo yɛ sɛ daabi, ɛna saa deɛ a yɛbɛba na ɔmo kɔ pick ag nti ɔmo kɔ akɔ pick no na ɔbɛhyɛ dɛ ayɛ video bi to hɔ ayi na mankɔ asɔre na mabrɛ. Obi a wankɔ asɔre deɛ, wotumi sɔrɔ anɔpa yi wɔ ne makeup ɛyɛ te nkɔm saa. Agradaa, obi a wankɔ asɔre wotumi ti makeup yɛ wɔ anim bebrebe na nea wote fie mpo nie na ne nka wokɔ asɔre so ɛ. Ti agradaa boa ɔboa no no sɛ dabi agradaa kɔ asɔre a na ne chain ɛda ne kɔn mu. Chain wei ɛnɛ picture ɛna da hɔ yi, chain na ɛda ne kɔn mu no, chain na wɔde bi ti amanfoɔ. Saa chain wei ɛsɛ IGP mutumi yi firi ne kɔn mu. Chain yɛ da agradaa kɔn mu. Saa chain na agradaa ɛde ɛbu amanfoɔ de fa so. Saa chain na agradaa ɛde bi ti amanfoɔ adwene ɛwɔ ɔman Ghana mu. Da biara no fa wei bɛgye wei aduro sɛm saa da bia na Ghana man no kyɛ sɛ ohia obi ehia na na egu so na ehia nipa no because nipa no osikani bi a ɔwɔ kakra no ɛde n'adwene ebiti obi a ehia no ɛwɔ ɔman Ghana mu. Te da bia na ehia na ehia no nti agradaa edwane owura asɔndɛm wɔ owura asɔndɛm wɔ no hɔ anom kɔmaa no so. Nti agradaa mɛmma metwa ntorɔ, metwa ntorɔ sɛ sei ne sei ne sei. Agradaa ehunu sɛ aa apolisifoɔ na ɛbɛyɛ na ɔyɛ fast sɛ menkɔyɛ video wei na yɛ anoma post ato ama me na ne deɛ yie. Ɔbaa kufuo yi pan pampam abɛhyia nkwanhyia bɛyɛ dɛ wɔ wiase mu agyi na meka ne sɛni o. Ɔbaa kufuo yi na meyɛ ne dɛnie yie na ɔbaa kufuo yi mabɛhyia nkwanhyia mebɛyɛ dɛ wɔ wiase ni me agrada ee na meka ne sɛni o. Eyi agrada ɔbaa kufuo yi na meyɛ ne dɛni. Ɔn sɛ hwɛ wiase ɛte no eduru ha sei no, montie agradaa nankasa n'anum nsɛm bi a ɔbɛka ɛwɔ ha sei. Eduru ha no ɛna agradaa mo agradaa bɛkyerɛ mo sɛ ne nkurɔfoɔ no kora mpo a wɔn a wɔn nam no kora no wɔn nyɛ dɛ wɔn nnɔ no. Mese wo nyɔnko na wo ne ne nam na ɔso ɔdɔ wo no, wo nhyira bi mpie yɛ ntia deɛ ɔso ɔpɛ w'asɛm no. Mese wo nhyira bi mpie yɛ ntia hwɛ. Montie nie, me nana mekyerɛ agradaa sɛ ne nkurɔfoɔ no a ɔne ɔmo nam nankasa no ɔmo mpɛ n'asɛm. Nka wei akyi agradaa yi saa mmerɛ ka bɛhwɛ ka bɛhwɛ the way a nkurɔfoɔ yi na ka wei ba live kɔmɔ ntena ase ka wei ba live na wei yɛ videos na wei yɛ sei nso obi akɔtɛ din, obi akɔtɛ din. Ɔmo ne ɔmo nim sɛ maame no apo na maame no bɔ no ɛyɛ too much nti ɔmo ntumi mma abɔnten. Nti agrada nankasa no ɔne ne nkurɔfoɔ nyinam nyinaa no obiara ni yɛ dɛ ɛda hɔ. Obiara yɛ n'adwene sɛ daabi, me play me roles a mɛyɛ dɛ mɛtumi abu nipa nafa so. Mo like video no ma me na mo nhyɛ ne nkɔ. Mo ntie, mo ntie video wei. Video wei me adwene pa yɛn na me yɛ video ɛmaa no adeɛ kyerɛ ɔbɛ reply. Mo ntie asɛm ɔbɛka wɔ ha. That means sɛ ne nkurɔfoɔ nankasa no ɔnyɛ ɔmo ni nkurɔfoɔ no so nyɛ ready sɛ ɔmo so bɛko ade ama agrada keakye ni saa mi ka ɛkɔm ɔmo nyinaa ɛyɛ video so nso obiara maa obiara te ada. Mese wo nyɔnko na wo ne ne nam na ɔso ɔdɔ wo no, wo nhyira bi mpie yɛ ntia deɛ ɔso ɔpɛ w'asɛm no. Mese wo nhyira bi mpie yɛ ntia hwɛ. Me deɛ first na menim hwee koraa wɔ social media ne so. Ɛnora no na me sister bi wɔ se kɔkyɛke asomasi so ɔpɛ w'asɛm, ɔbɛnten so ɔpɛ w'asɛm anya biara kɔhwɛ sɛ wo preaching na wo preach no ɔde bi ato ne page da. But ɔno saa nipa no asɔfoɔ bi bɛ preach ama otumi kɔfa wɔn. preaching ɛbɛto ne page. So he or she doesn't believe you. Monhyɛ ma yɛn nkɔ. But they will pretend. To ne nkurɔfoɔ no pretend. Ɛnyɛ ɔhyɛ. Yi w'anim. Ma nipa hu sɛ nipa no mempɛ n'asɛm. Saa. Yi w'anim. But tie, ewiase obia ne ne destiny Awurade de maa no. Wo de ne korɔ no. Ewiase obia ne ne destiny Awurade de maa no. Ne Na akyew me yi. me destiny Awurade de maa me no. Sɛ woyɛ me maame o, Ei. woyɛ me papa o, Korɔ woyɛ no me no. kunu o, woyɛ Eish. me ba o, if you try on my destiny, Hwɛ. you will die. Ei. Me destiny Awurade de ama me ɛwɔ asase wei so no, a me kra firi soro ɛde baeɛ no, sɛ woyɛ me kunu, woyɛ me maame, woyɛ me nua, woyɛ m'adamfo, if you try on my destiny, you will die. Me hyɛ berɛ ɛyɛ different. Me hyɛ berɛ a mede ba asase yi so ɛyɛ different, and nobody can temper. Nobody can temper my destiny. Sɛ moate nsɛm a Agradaa ɔreka. Agrada no ankasa no, meme na mekyerɛ no sɛ wɔn nkurɔfoɔ no a na wɔnam no ankasa, wɔmpɛ w'asɛm. Wɔmpɛ w'asɛm a, nka nneɛma a woyɛ ka wɔnhyɛ. Ɛnam sɛ wɔnim sɛ Agrada no ankasa no, ɔyɛ fake nti no, ne nneɛma a wɔyɛ no koraa mpo no, wɔnhyɛ. Me na me draw n'attention kɔɔ saa side hɔ, ɛna ɔbɛyɛɛ saa video wei sei. Nti ɔno ankasa Agrada no wɔ ne mu sɛ ne nkurɔfoɔ no mpɛ n'asɛm. Because sɛ nkurɔfoɔ no ani agye wɔ back door paa. Me information a manya no, na time no bɛso. Metwɛn sɛ ne nkurɔfo ba bɛyɛ dede, ba bɛyɛ damage control bi a ɛsɛ yɛakye ne ɛno mu sɛ tɔtɔfeefeewafoɔ bi yɛ yɛ nneɛma one or two bi daabi. Na magyae ne nyinaa da gum. Ne nkurɔfo no ani agye ɔba dɔ. Hwan na ne agradaa wi nam a ɔgye agradaa di? Ɛnam sɛ maame no de amanfoɔ sika na ɛtɔ ne nkurɔfoɔ no nti no, wɔn ntumi nkasa, yɛaka wɔn ano atom. Yɛaka wɔn ano atom, ade yi ne nkurɔfoɔ kɔduru Ghana, oh bɛgye car da mu ɛ, bra bɛgye wei da mu ɛ, ahaa saa, bɔga wote aburukyire na obi a ɔno bɔ korɔno sei, korɔmfoɔ ni baa wei na akɔduru Ghana a, ɛsɛ by force ɔma wo car no akɔ da mu, na wo wo su ne wo ban te sɛ, kɔfa Uber ɛ, kɔ na kɔfa Uber. Nti agradaa, mo a na moka sɛ, ɛyi yɛka no sɛ, yɛntumi nkye agradaa no, agradaa no wɔyɛ hwan ne yɛntumi nkye no, ɛsɛ sɛ akye no, nyɛ agradaa na handcuff gu ne nsa yi. Nyɛ agradaa na abankaba da ne nsa yi a ɔtwene hɔ yi. Nyɛ agradaa na abankaba da ne nsa yi. Mmara no ɛyɛ adwuma wɔ Ghana. Sɛ wowɔ agradaa wote hɔnom na sɛ wonsua nyansa na wode woayɛ wo miminimim titiritii ɔba akokɔnyini ɔba akokɔnyinifoɔ a mobɛhunu sɛ yes saa ne nkurɔfoɔ no a wɔnsua nyansa no a wɔnim sɛ nipa no ɔbɔ korɔ no Mobɛtu nnipa no fo sɛ, Maame ei, woadi kan abɔ korɔ no wɔ suotuo mu hɔ a, seesei no, gyae. Wo se woreyɛ asɔre a, yɛ asɔre no fenkyem, free and fair. But mɛnyɛ asɔre no sɛ wode rebu nnipa de afa so. Mɛnyɛ asɔre no sɛ wode dane nnipa bi mu adwene. Saa nneɛma yi nyinaa no, montumi nka nkyerɛ no. Ɔman no a ɛte mu no, mo, ebinom wɔ mu ayɛ wɔn adwene sɛ da bia no wɔhunu sɛ nnipa bi ahia no a, wɔde saa nneɛma no bɛtake advantage wɔ saa nkurɔfoɔ no so na wɔde bu wɔn fa so. Nti wɔn study Ghana a, sɛ obi de obi akyerɛ nipa no ayɛ yie a, nipa no ntumi mɛyɛ yie mmisa ne ho da. Da bia na deɛ wayɛ yie no, ɔrekɔ n'anim. Why? Because ɔde ne nyansa ɛredidi ohiani no ho. Ɔba a, na ɔde ne nyansa didi ohiani no ho. Nti nipa no a ahia no no, da bi ahia no wɔ ɔman Ghana mu. Saa na ɛteɛ. Bi mu a wɔbɔ yie paa. Pɛsɛmenkom nya no ahoɔyɛ a, obi a wosɛ woyɛ woyɛ ɔdefoɔ, woyɛ bilonia deɛ, na wobɛkyekyɛ sika wɔ asɔndɛm na ɛyɛ nɔkorɛ sɛ firi w'akoma mu sɛ wobɛkyekyɛ sika a, ka wei wokɔɔyɛ no ara no, ka sika no woakyekyɛ deda, ebia 1 1 million, 3 3 million woatwerɛtwerɛ akyire, gift, wate aseɛ, akyɛdeɛ, ebia wo ara na w'ankasa na bɛyɛ bi abɛyɛ wo nsɛnkyerɛnne a wosɛ aduru so gye 3 million fa kɔ, wei gye, wei gye, lie by lie, lie by lie, obiara mɛgye nkɔ, obiara mɛgye nkɔ, obiara mɛgye nkɔ. Ɛno ne yɛka sɛ woreyɛ donation afiri w'akoma mu, wo donate adeɛ ama nipa, wate aseɛ, ba wo deɛ deɛ obi mmra ɛmfa 2 million ɛmɛgye 10 million, obi mfa 20 million ɛmɛgye 40 million, obi that means sɛ agradaa ɔntumi nsesa da. Nti wɔn sɛ ne nkurɔfoɔ no obi antumi ɛyɛ damage control bia ɔntumi nsesa da. Esi dan sɛ wote sooto mu wɔ no a na ɔsɛ obi mfa gold ɛmla mɛgye gold, obi mfa sika mɛgye sika no, the same strategy na ne sɛ wasan ba ɛsɛ ɔbɛyɛ no promas, ɛsɛ wo bɛyirim kena, ɛsɛ wo bɛhyɛm dendendene. Na wei na da bi ɛtoɔ ne ebire mu Ghana police ɛna apolisifoɔ na apolisifoɔ, this is the time. Nti mo a moyɛ victim foɔ no, mo ma mo ani na hɔ na obiara nkɔ twerɛ n'ano asɛm, obiara nya kukuduro na obiara nkɔ police station bi a ɛbɛn ne biara, wɔn nkɔ. Na monkɔtwerɛ wɔn ano asɛm, monkɔ monkɔtwerɛ mo statement ntoɔ. Wate, wo sɛnde sika no through momo because ɔyɛ video no nyɛ agradaa na menim sɛ saa asɔndɛm koraa no correction ɛne saa ayi no yɛ sɛnde no through momo. Na sɛ asɔndɛm wɔ n'ankasa no, wɔn momo number ɛda hɔ a sɛnde kɔ so papa, sɛnde kɔ so papa. Nti wo a wo sɛnde number biara kɔ momo biara so biara no a woannya sika a ɛsɛ sɛ ɔpɛ no, kɔtwerɛ wo statement, kɔtwerɛ w'ano asɛm. Ghanafoɔ no a wode wɔn akɔ wura mu awie na sɛ Nyankopɔn ayɛ adom na apolisifoɔ aba mu na sɛ yɛakye nipa no deɛ a, ɛneɛ sɛ yɛma no bail o, yɛama no bail o, wɔyɛ dɛ yɛakye no. Ɛyɛ record. Wɔyɛ dɛ yɛakye no. So ne pictures nenam baabiara ɛkyɛ sɛ yɛakye agradaa, n'anim agu ase. The whole mighty agradaa a wo wode ɛnkyeɛ retwa obi mpoa na maame akye sɔfo wei na maame ayɛ sɔfo wei this maame ayɛ wei that me woyɛ a me me akye wo wode wo nsa kasa si obo ba basia ewiase agradaa na ɔyɛ ɔba ɔkasa de ne nsa si ne bo pam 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 ɛnɛ wo na abankaba ɛda wo nsa na woda hɔnom no. Ɛnnɛ, wo na abankaba da wo nsa a wo agradaa wo so woda hɔnom no. Baabi a wo wobɔ mpaeɛ sɛ wo nua bi nkɔnkɔ nkɔda no, wɔ aberɛ a nipa no adwembɔne nni ne tirim no, na wo na adwembɔne wɔ tirim no, wobɛsan nipa no ho na wakɔ no akɔ akɔ akɔda hɔ. Saa na wiase ɛteɛ. Nti obiara na maame no buu faa so biara no, obiara mo nyinaa mo nsa lie. Na monkɔ, na monkɔtwerɛ mo ano asɛm. Mma momma asɛm wei ntwa mu nwie, na obi asan akɔfrɛ obi sɛ, Ae, me koraa agradaa yi na meka ho o. Obiara mfii mu biom. Meka nokorɛ de akyerɛ mo. This is the time for you guys asɛ mobɛgyina mo nan so na mobɛkɔ na moakɔtwerɛ mo ano asɛm. Mokɔtwerɛ mo ano asɛm a, na apolisifoɔ nso no ahu mmara kwan a wɔde agradaa ɛbɛfa so because agradaa no mu nsɛm deɛ ɛwɔ social media sɛ kyabam. Agradaa no mu nsɛm ɛwɔ social media. Wate asɛ mo a wabu mo afa so bia no, monkɔ na monkɔtwerɛ mo ano asɛm ma mo mma asɛm no ntwam na mo ankasa nkurɔfoɔ yi asan bɛgyina hɔ aka sɛ yɛbɛbrɛ mu Ghana police. Ɛba no saa a yɛ yɛbɛfa ya mo. Me adwene pa yɛn deɛ me mebaa no maba no maka me nokorɛ na mɛte na mekɔ. Mo no a moyɛ victimfoɔ no, monkɔtwerɛ mo ano asɛm na mmara ne agradaa nni. Sɛ wonim na sɛ woankɔ ankɔtwerɛ w'ano asɛm na ɛbɛdi naawɔtwe, naawɔtwe mmienu na woba bɛgyina hɔ bɛka nkyerɛ yɛn sɛ anaa bɛfrɛ obi wɔ back door sɛ agradaa kora mpo na meka ho o, ba na mesuro sɛ makɔtwerɛ m'ano asɛm o na menim sɛ yɛbɛkye me o, yɛ obiara na ɔbɛkye wo. Obia na ɔbɛkye wo. Saa nneɛma na ɛyɛ na moyɛ no ma maame no wɔsan ɛbɛyɛ propaganda ɛwɔ media no so no. Because onim sɛ wɔde di wo. Wɔde di wo no saa time no wo nko wano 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 anuru badwam o. Maame no de di wo no wano anduru badwam. Agrada atumi ascan no ɛyɛ ɔpemfoɔ nyina ɛne aberewa. Agrada aberewa mpo watumi ascan me no ɔpemfoɔ a ɔnyem nti wonhu nipa mɔbɔ. Wonhu nnipa mmɔbɔ. Nti saa maame aberewa no ne penfoɔ no ne mo a mo anim ba a ɛyɛ video no mu nyinaa no, mo nyinaa monturu mmirika na monkɔ Salai na monkɔtwerɛ mo ano asɛm ɛne nnipa ɛbɛsum asɔndɛm hɔ nyinaa no a motuaa sika a moannya sika sɛdeɛ mopɛ no no, mo nyinaa monkɔ nkɔ Salai na monkɔtwerɛ mo ano asɛm. Aban ayɛ ready, IGP ayɛ ready sɛ ɔbɛgye mo nyinaa mo sika de ama mo. Ɔbɛgye obiara sika de ama no sɛdeɛ obiara ho bɛtɔ no na next time moasua nyansa. Ɛyɛ fact. Aban ayɛ ready sɛ ɔbɛ support mo. This is the time a aban no mo su no nyinaa no, nsɛm a yɛka no nyinaa no, aban no apolisifoɔ asom. Wɔn agye nsɛm no atena so because sɛ wɔn nso kuta wɔn evidence sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ agradaa askame amanfoɔ. Nti wɔn ayɛ ready sɛ mo mmra na yɛn support mo. Sɛ mo ankɔ a, mo obi amɛbrɛ mu aban biara biom. Me meka nokorɛ de akyerɛ mo, sɛ moankɔ a, mo obiara mmɛbrɛ mu aban biara, sɛ moankɔ a, mo obiara mma mmɛyɛ ayisɛm biara, sɛ moankɔ a, mo obiara mmɛgyimi, ɛna na meka ho bi, na meka, woka ho bi a, this is the time. Sɛ ebi a wo nko na akɔ asɔre dɛm na ɔde yɛɛ wo a, nka wokɔ kɔ report a, wɔbɛka sɛ ebi ebi a woboa, but wei deɛ ɛyɛ adeɛ a abɛtɔ hɔ a obiara ka ho asɛm, nti wei yɛ time a wobɛtumi wɔ evidence a, Wobɛtumi de akɔ akɔto akɔtwerɛ w'ano asɛm. Wonkuta evidence koraa na still kɔ na kɔtwerɛ w'ano asɛm. Sɛ wonni evidence koraa na still no you can go. Kɔ na kɔtwerɛ wo statement fa to hɔ. Da sei da sei, maame wei yɛ me sei, maame wei yɛ me sei. Na apolisifoɔ no ehunu sɛ yes, nsɛm na ɛkɔ so media no so no because yɛn nyinaa wɔ ha ɛna ɛkɔ srɛ apolisifoɔ no ɛkɔtwerɛ petition kɔɔyɛ ɛma wɔn allow yɛ ɛma wɔn yɛ demonstration kɛseɛ a Ghanafoɔ ɛkɔtwa hyiaeɛ a, Saa tam no nipa dodoɔ a na wɔn ka an na agradaa bu yɛ agradaa bu yɛ no dodoɔ no akɔtwa hyiae. Yɛ so ɛwɔ media no so no yɛ so atwa hyiae a na yɛ so yɛ de yɛ so yɛ fire ɛwɔ media no so ɛma Ghana police ɛkɔ guidee wɔn a wɔyɛ demonstration no kamakama wɔn yɛ ma no yɛ fɛ. Enti wei na yɛn mpaebɔ a yɛbɔ maame no asan da ne ho adi. Wasan afidie no a esum to wɔ no a sɛ Nyankopɔn pɛ sɛ ɔyɛ dɛ ɔsum no fidie na ɔbɛtɔ mu no watɔ mu pɛpɛɛpɛ. Enti no this is the time a mo a agradaa bu mo faa so biara no wɔ saa all night no ase no ɛkwan abie ma mo. Atadwe yɛate dɛ nɛ. Obiara nkɔ na obiara nkɔ twerɛ n'ano asɛm sɛnea ɛbɛyɛ a ɛbɛboa wo na wo nso wo nsa aka wo sika. Mo a mofiri baabi bi akyirikyirikyiri baeɛ nyinaa no monsan mpɛ lɔre fare na mommra monkɔtwerɛ mo ano asɛm. Mo a mofiri akyirikyiri baeɛ no nyinaa no, baabi a mohuu video no a mohwɛeɛ no a ɛpushi ma mobaeɛ no, a yɛabɛgye mo sika, yɛabɛscan mo mo a moresu mo ama no, yɛagyinam ayɛ couple of videos ama aban no asom. IGP de ne nan asi so deɛ a, ɛne Ghanafoɔ no, monkɔ na monkɔtwerɛ mo ano asɛm, mma obiara nkɔgyina baabi nkɔka nkɔ blame obiara biom sɛ na na meka ho na mankɔ na maame no wagye me sika adi. Hɛ! Wo a wobɛba abɛka saa asɛm no, mɛtwa w'akyi mmaa. Nti wei yɛ wo time, wei yɛ opportunity a Nyankopɔn abue ato hɔ de ama wo. Montie n'anom asɛm, na ɛnkyɛ yɛde mo besi. Montie. Mese, wo yɔnko no a wo ne no nam na ɔso ɔdɔ wo no, wo nhyira bi mpieeɛ ntia. Deɛ ɔso ɔpɛ w'asɛm no, mese wo nhyira bi mpieeɛ ntia. Hwɛ, me deɛ first na mennim hwee koraa wɔ social media no so o. Ɛnora no na me sister bi, wɔse kɔ kyɛke. Asumasi so ɔpɛ w'asɛm. Ɔbenten so ɔpɛ w'asɛm. Mm. Anyɛ biara kɔhwɛ sɛ wo preaching na wo preach no, mm-hmm. ɔde bi ato ne page da. Mm-hmm. But ɔno saa nipa no, asɔfoɔ bi bɛ preachi. Mm-hmm. Ɛma otumi kɔfa wɔn preaching ɛbɛto ne page. So he or she doesn't believe you. What I say? But mm. they will pretend. Mm. Ɛnyɛ ɛnyɛ ɔhyɛ. Mm. Yi w'anim. Ma nipa hu sɛ nipa no mempɛ n'asɛm. Yi w'anim. But tie, ewiase obia ne ne destiny awurade de maa no. Ewiase obia ne ne destiny awurade de maa no. Na me me destiny awurade de maa me no. Sɛ woyɛ me maame o, woyɛ me papa o, woyɛ me kunu o, woyɛ me ba o, if you try on my destiny, you will die. Tie. Me me destiny awurade de ama me ɛwɔ asase wei so no. 419 firi soro ɛde 419 destiny. Sɛ woyɛ me kunu, woyɛ 419 destiny tie wei so ahu saa asɔfo baako no ka sɛ ɛsia ma no wɔn de wasɛe koraa sene obiara sɛ ɛsia ma no ɛsia ma no wasɛe koraa sene obiara ɛsia ma no wasɛe koraa sene obiara tie aha Ɛsɛ wɔn onim sɛ wɔawie. Mhm, mhm. Tie. Sɔfo na sɔfo na ɛwe no no. Ɛsɛ ma na ɛsɛ ɔwe agradaa no. Ɛsɛ pa, Pastor Eric kɔɛ no. Ɛsɛ ma na ɛwe no. Na wo se all night deɛ na ɛbɛkɔ so. All night deɛ bɛkasa o nyame bɛsi. Abɔfo mpempem awurade bɛkasa. Abɔfo mpempem koto no. So ate? Nti all night no ɔyɛ ho advert, ɔyɛ ho promotion a wei nyina da media no so a ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ nɔkorɛ sɛ agradaa ɛyɛ ready sɛ ɔbɛbu nipa afa so. Hyɛda kɔtwaa ɛyɛ counterfeit ɛde bɛtoo hɔ ma amanfoɔ nyinaa gye diiɛ nti obiara mmra nti ɔde sika ɛna ɛtwe nipa aba n'asɔre ka asɔre so de yɛkɔ firi yɛn akoma mu. Asɔre kɔ ɛnyɛ by force but wode w'asɔre no ah ɛyɛ den montie. Mm. Ɔsɔfo bɛsɛn mm. ade asa. Sɔfo kɔwe no. Mm. Yeah. Ɔfa no style bia bi. Ɔdɛ akwa no ɔbaa mo nhwɛ mo nhwɛ. Aso ntumi mpagya ne nan. Hwɛ. Hwɛ. Aso ntumi mpagya ne nan. Hwɛ. Hwɛ. 419 saa na ade akye. So ahu wiase. Nti ɔno ankasa no ɛyɛ ne promotion wate ase nti mo na mo kɔɔ ha no. Mo na modwane dwane no nyinaa no, ɛsɛ IGP hwehwɛ mo. Mo na modwane yɛ no nyinaa no, IGP ɛrehwehwɛ mo sɛ obiara mɛtwerɛ no statement, obiara mɛtwerɛ n'ano asɛm. Nti sɛ woankɔ na sɛ agradaa ɛfa ne ho di a, wafa ne ho adi. Montie no yie. Sɛ moankɔ, mo na mo na mowɔ ha na obiara adwane no, IGP se mo mmra ɛmɛtwerɛ mo ano asɛm. Yɛako wɔ social media no so so long. Na nnɛ, atadwen, yɛate dɛn no a, mo na na mowɔ ha sei no a obi adwane no. Ah, obi ankɔtwerɛ n'ano asɛm sɛnea ɛbɛyɛ a IGP ɛbɛgye mo sika nyina ma mo. Na ɔno ɔso ɔyɛ ɔdefoɔ no a wɔbu nipa ɛfa so. Ɔpɛ sɛ obi kra firi ne nsam. Na agradaa yɛse obi gye sɛ obi ka sɛ ɔbɛku anaa ɔbɛtwe sekan wɔ so ansa na nipa no atrɛte wo anaa? Deɛ woyɛ no koraa no it's more than sɛ obi abue n'ano sɛ mɛku wo. Ɛno deɛ sɛ obi bue n'ano sɛ ɔbɛku wo deɛ a na ɛsɛ woada wo ho so. But wo deɛ woyɛ no wobɛtumi agye obi kra afiri ne nsam seconds because wo ɛnɛ nipa no dwatire nyina 2 million, 3 million, 10 million ɛna ɔde abrɛ wo sɛ gye na wo evangelist a wofrɛ wo ho a wankasa da bia to din Tupac, Tupac to Tupac sɛ na Tupac yɛ agrada Tupac sɛ na ɔyɛ. Wofa din ato wo so a wonte ase a, mɛmfa din bi anyɛ dɛ ɛnto wo so. Nti mo no a mo mokɔɔ ha sei no a gradaa ebum faa so no, obia nturu mika nkɔ. IGP da bɛto hɔ, Ghana Police Service wɔn da bɛto hɔ, obia nturu mika nkɔ na obia nkɔtwerɛ ne statement, obia nkɔtwerɛ n'ano asɛm. Sɛnea ɛbɛyɛ a IGP bɛhu sɛ Ghana no wɔreboa ɔman no. Ɛnyɛ afei na watwɛn na asɛm no atwam awie na wabɛgyina hɔ na Ghana Police nyɛ ɛna IGP nyɛ ɛna wantumi ankyɛ agradaa. Da bia sɛ IGP wɔnkyɛ agradaa wɔnkyɛ agradaa o. Doris Asane 100 stars Nyame nhyira wo. Da bia sɛ IGP wɔnkyɛ agradaa wɔnkyɛ agradaa na Nyankopɔn ayɛ adom na sɛ IGP akyɛ agradaa nnɛ a fa w'asɛm kɔdan IGP na IGP wɔmmoa wo na agradaa n'asɔre no IGP montom. Mo suspend n'asɔre no because asɔre wei nyɛ asɔre bi a ɛsɛ Christian Council. Next week yɛbɛgyina mo so yie paa. Next week the so called Christian Council yɛbɛgyina mo so yie. Nsɛm a ano ɔhyeɛ ɛna mo bɛteteɛ. Meka nokorɛ de akyerɛ mo. Medi kan bie kwan mu ato ama mo because yɛdi kan ka kyerɛ mo sɛ maame wei nyɛ maame bi a ɛsɛ ka mo ma no lances. Ka mo lances n'asɔre no ɛde ma no ne ɔmo ordaining no. Ɛnam sɛ agradaa ɛmmu hwee nti no, Pastor biara nni hɔ a otumi sii hɔ sɛ ɔkɔ akɔyɛ biribi aboa no wɔ n'asɔrdan mu hɔ. Ebinom kɔe koraa na wɔde faa esum ase somasomaa wɔn nkoraa na wɔkɔeɛ. Nigeriafoɔ na ɛbɛɛbɛbaeɛ. Nti Agrada Christian Council, mo a momaa no license no, mo so no, mo so mo deɛ ɛreba. Yɛbɛte mo so atua. Yɛbɛtwa mo akyi mmaa. Yɛbɛnoa nsuohyeɛ na yɛde agu mo akyi. Na hɔ na mobɛhu sɛ yes, ɛsɛ mmara ɛyɛ adwuma. Nyɛ sɛ mode mo afu na ɛnante wɔ ɔman no mu. Da bi yɛbɛka nokorɛ de akyerɛ mo. Abusua, wo a wokɔɔ hɔ biara no, turumika na saa abaayewa yi a ɔbɛgyina hɔ yi ano ɔka mu yi. Wei, wei mu nyɛ sɛ ɔmkɔkyerɛ ɔma no asɛm. Wei, saa abaayewa wei, baabi a ɔwɔ biara yɛhwɛ no, ɔno nso nkɔ no nkɔkyerɛ n'ano asɛm. Mhm. Mm. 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 Aha, te sɛ Akufo Addo, Akufo Addo so ame akɔkye no. Wo sɛ Akufo Addo a, te sɛ Dampare akɔkye no. Aha. Nti kɔ na kɔtwerɛ w'ano asɛm because w'anim da ha. Yoo, nti ese kɔ kɔ na kɔtwerɛ w'ano asɛm. Ah. Yoo, abusua saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ. Adwempa yɛn da bi yɛbɛba abɛka no koraa yɛ dɛ ɛde akyerɛ mo, yɛntwa mo ntorɔ so ate aseɛ. Me me deɛ me yes ɛyɛ me yes, me no ɛyɛ me no. Meba abɛka me no koraa toɔ. Wopɛ m'asɛm a ɛyɛ w'ankasa w'asɛm. Wate aseɛ? Wompɛ m'asɛm a ɛyɛ w'ankasa w'asɛm. Nea ɔpɛ m'asɛm no a onim sɛ Nyankopɔn afa yɛ so ama wo nso watie nsɛmpa no, ɛyɛ Nyame nhyira. So wate aseɛ? Nti da biara no yɛbɛka nokorɛ de akyerɛ wo. Mo a moba yɛ video ase a mo share yɛ video biara no, Nyame ɔbɔɔ soro bɔɔ asase ɔnhyira mo. Mongu so na mo nsɔpɔto ɛyɛ Adwempa Hene movement, Becky movement, na ɛyɛ sɛ movement yi a yɛaka abɔ mu yi, wate aseɛ, ɛnkɔ na ɛmmra. Na da biara no, yɛsrɛ nkwa tenten de ma obi a ɔba yɛ video ase tumi bɛhyɛ ɛmu afoforɔ so yɛ dɛ ɛtie, ɔbɛ bɛ taage taage obi ma afoforɔ so yɛ dɛ ɛtie. Sɛ Nyankopɔn adom, atadwen, yɛate dɛ nnɛ, ɛnnɛ Ɔkɔmfo Baa Agradaa, wɔno na ɛsei movement adi na. Abankaba gu ne nsa no. Nti wo a woyɛ victim bia no, turu mika na ma wo nan mmɔ wo to na kɔ na ɔmo nyɛ dɛn na ɔmo ntumi nka nsɛm ngu so, ɔmo nka gya nyɛ dɛn ngu mu. Yɛntwa yɛn ho mmra. Ɔdɔ, mekɔ kurom aba o. Na mpakyɛw kɔyɛ dɛn ɔhemaa? Me wɔfa biem, ɔse me nsa nni ne sika wɔ Ghana. Ah, maame, na sɛ wɔfa sɛ ne sika no kwan sɛ wokɔ kurom. Na mɛyɛ ne dɛn? Tena fie na sɛn deɛ. Ɛkwan bɛn so na mɛtumi Me, asɛn? anaa wonte tap tap nka? Deɛ a. Tap tap send. Na ɛno nso ɛyɛ deɛ App a. aba a, obiara download gu ne phone so. Na Ei. wɔde register de send sika kɔ fie a yɛnte ne hwee. Ei saa. Na wokɔ abɔnten kɔtua sika extra ma me, mesrɛ wo, mekamfo tap tap send ama wo. Sɛ wo use iPhone a, ɛno ara nso wɔbɛtam na wakɔ ɛyɛ app store na wa download de agu wo phone so. Ɛyɛ Android phone nso so a, na wakɔ Google Play na wa download de agu wo phone so. Mesrɛ wo. Ɛna wo send so nso a, mesrɛ wo, wo first transaction a bɛyɛ no, wɔyɛ sɛ wohia promo code na wɔsɛ wɔbɔ Adwempa Hene. Adwempa Hene ɛda gu mu. Yes, nti mpaakyɛw, wobɔ gu mu a, wowɔ Europe hɔ kɔ de wobɛnya ɛyɛ €5 free. Ah, abibifoɔ de sɛ mpa adeɛfoɔ. Sɛ mekafo tap tap send ɛda ma wo. Wowɔ America nso so ne Canada deɛ a, hɛ, maame, ɛyɛ $10. Maame. Ɔdɔ. Ei, na sɛ w'adamfo kosua so ɔyɛ ahoɔyɛ asa a. Hwɛ, n'ahoɔyɛ a mese meto ne me nofo yi, n'ani bere ara ma na mekamfoo Divine Pills maa no no, sɛ wakɔ akɔgye bi o. Ei! Nti Divine Pills a ɔde aba no, ɛna w'adamfo kosua akɔ akɔgye bi sɛ ne to ne ne nofo Hwɛ, a na wobɔ saa no? wonhu sɛ ne nofo ne ne to no ahyehyɛ? Ei! Because da biara no ɔcomplaini sɛ ɔpɛ ɔto ne onofo no bi. Yoo. Ei! Enti Divine Pills no a w'adamfo kosua ɛnnɛ deɛ wakɔgye ama n'ani brɛ to retwa wɔ wo ho no? Aane. Ei! Ɛnna abusua yɛkamfo Divine Pills ama mo. Na adeɛ ɛwɔ mu koraa mpo ne sɛ, Divine Pills no ankasa no, ɛmaa stretch marks ɛwɔ mo ho. Maame, stretch marks wɔ mmaa ho, mompu ngu so. Me so kɔtɔ pills na wonom a, stretch marks no ɛbɛkɔ. Wokɔ a, no ara nso wobɛbɔ Becky TV, Adwepan TV. Wo nofo no so ɛbɛhyehyɛ. Maame, n'ano ayɛ din sɛi? Ah, ɔdɔ, na menyɛ din sɛn? Adɛn ntia? Mekɔɔ me sista fie, ne tiri ho nyinaa, anim nyinaa kuku. Ah, wo sista tiri ho akuku? Ae. Ɛno na ayɛ wo dadwene no? Ayɛ me dadwene kɛseɛ Dabi, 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 paa. mɛnha wo ho koraa. Maame, mekamfo Hair TLC ama wo. Hair TLC, ɔwɔ UK. Mese, maame, wo a wo tiri ho akukuo, sɛ mese seesei koraa deɛ, mmerewafoɔ no koraa bɛgye mmaaya no young young boys no afa. Saa, ɔmo tɔn ɛ ɛ. Nku kama paa, wo tiri nwi bɛyɛ sɛ naha naha naha, wo dɛ hwɛ video yi a etwa gu yi, the way a video yi twa gu yi, ɔho nku no na ɔmo de ayɛ nwi na nwi no ayɛ sɛ naha naha Oh saa no, saa. obi wɔ hɔ a natural hair, natural hair a meka sɛ wo tiri nwi apɔpɔ, wo tiri nwi akukuo ɛne biribiara no, wo kɔtɔ health TLC a, ɔbɛma wo tiri nwi no ayɛ sɛ naha naha sɔkyee. Yee, ɛneɛ mentu mirika. Ɛneɛ mesrɛ wo ka Na ho na kɔ, menkyerɛ no. ɔmo wɔ UK, ɔmo number no na egu so no, Sɛ ɔmo abusua, shipe worldwide. worldwide baabi a ɔmo bɛ shipe de abrɛ wo. Deɛ hia sɛ wobɛbɔ Adwempa He TV anaasɛ Becky TV, wobɛnya discount wɔ. Adɔfoɔ, Becky TV secret a ama ne colour ayɛ sɔkye nahanaha ɛnɛ mayi apue. Divine organic skincare product ɛna ama me colour yi ɛreshining like a star. Mesrɛ mo, ɔmo wɔ UK, mon contate ɔmo, ɔmo shipe worldwide, sɛ woyɛ tuntum o, woyɛ kɔkɔɔ o, sɛ woyɛ hɔne hɔ o, Maame, ɛbɛgye wo. ei, Na sɛ wo no wo sɛ wo kamfo ɛyɛ divine organic skin care product ama amanfoɔ. Saa. Na ɛsɛ saa nku no na agye wo saa no. Ah ɛna ama me colour ayɛ sɔkyee nahanaha saa no. Na nku no a me so mesra no sɛ yɛ no so ɛyɛ bia. Ɛyɛ bia. Ah na sɛ Na tuntumfoɔ ama deɛ wom. wo colour ayɛ fɛ. Tuntumfoɔ deɛ wom, kɔkɔɔfoɔ deɛ wom, half caste foɔ nso deɛ wom. Ei ɛna adeɛ a ɛyɛ me dɛ koraa ne sɛ wokɔ hɔ a 10% discount Wobɔ Becky TV anaa Adwempa He TV a, ɔbɛma wo. Saa pɛpɛɛpɛ. Abusua, ɛyɛ ɔkɔmfo ba agradaa deɛ, yɛaka akyerɛ mo sɛ ɛnyɛ adeɛ wobɛtumi asesa da. Agradaa a sɛbi ɔbarima a ɔne no teɛ mpo gya ne hɔ kɔ because of ne suban nti barima no gya ne hɔ kɔ no. Agradaa a wɔntumi mfixe ɛyɛ ne problems a ɛwɔ ne fie no, agradaa no agya ne deɛ hɔ ato atwene sɛ ɔbɛfixe wo deɛ ama wo in the name of God. Mo use Nyankopɔn din mo nti moama nnipa bebree koraa agyae asɔre kɔ, ebi sɛ me a mete ha yi. Moama nnipa bebree sɛbi asɔre mpo asae wɔn anum because of saa mo fake nneɛma wei a moyɛ. Na sɛ me mete hɔ yi na agradaa wei mɛtu me nan sɛ merekɔ asɔre. Hwɛ agradaa wei suban wei ama nnɛ nsɔre bebree, nnipa bebree agyae kɔ. Ka mɛtena fie ato ada to susu. Na afe no so a, makɔbue correction a mayɛ no fie no ano, na mede akɔma agyankafoɔ, na manya nhyira afiri mu, rather than sɛ merekɔ akɔpee agradaa so na wasan bɛgyina social media sɛ ɔyɛ ɔdefoɔ, ɔwɔ sika, na me me deɛ ahia me. Abusua meda wo ase, mede wo bɛsi ha, Nyame yɛ adom a, yɛbɛsan ate ɛho nka biom. Once a IGP de ne nan atia asɛm no mu deɛ, asɛm no ɛwɔ baabi yie. Nti obiara a ɔyɛ victim biara no, tutu mmirika ma anan mmɔ wo to na kɔ. Ntwɛn mma asɛm no ntwam na wabɛgyina hɔ abɛsu akyerɛ obiara. Woba saa a, Ghana police wɔn mfii mu biom. Nti sɛ wɔn de wɔn nsa asɔ mu, da biara Ghana police, Ghana police, na yɛ sɛ policefoɔ de wɔn nsa asɔ mu a, mo nso monkɔ na monkɔtwerɛ wɔn ano asɛm. Obiara na ɔbɛyɛ mu biribiara. Wo a wokuta wo evidence fa kɔ, wonni evidence koraa a, kɔ na kɔtwerɛ w'ano asɛm. Na yɛnim sɛ nkonim no, yɛde awie. Yɛredi nkonim, yɛredi kɔ, yɛbɛsan adi biem. Yɛredi nkonim, yɛredi kɔ, yɛbɛsan adi biem. Agradaa, wahu, ɔwieɛ. Agradaa, abankaba no a wode srɛ obi no, ɔn sɛ bi da wo nsa nnɛ. Ɔn de wei wiase si teɛ. Bɛtena social media, me na meyɛ kye no, me na meyɛ kye, me na, wei de waa no, wo dwumadie bɔne a wodiiɛ no, ɛna ɛde abankaba ɛde agu nsa no. Mm, mpanyinfoɔ sɛ wokɔto sɛ aboa bi te wo nua bi so a, ka kyerɛ no sɛ hɛ aboa sɔle yɛ so. Na mɛnka nkyerɛ no sɛ wɔnsɔle ne so. Ɛfiri sɛ ɔfiri ne so a wɔde bɛba wo so. Kwasea na se ɔde yɛ me o, na nyɛ no o. Ɔde yɛ me na ayɛ wo dɛ. Yɛde bi ayɛ wo a na afei na wobɛsu. Ɔbɔfoɔ nim sɛ ɔbɛwe adoɔtire, na nkɔhunu ho yie, aborɔ so mfasoɔ no no. Yɛnyɛ wo hwe mpo na wosu yi, afei de ampa kakra bɛso w'ani na woate ne ya. Yɛde bi bɛyɛ wo na woahunu ayi. Abusua meda mo nyinaa mo ase, mo somfo Adwempa Hene aka Nkrataa mu King Kong aka Fufuo King Abusua ba so a na wahyɛ video no ayɛ dɛ ama yɛ saa pɛpɛɛpɛ na sɛdeɛ ɛbɛyɛ de video bi ato a wo so wo nsa bɛyɛ dɛ wo so wo nsa ɛbɛka saa. Yɛdeɛ yɛte asi kwan so sɛ yɛrebɔ adwuma, yɛbɛgu so abɔ adwuma aka nokorɛ ama ɔman no afa no ap ne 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 ntoma pa ayɛ dɛ afira. Yɛntena ɔman saa nkate bɔne wei sɛ mu ɛmɛfrɛfra ɛmɛko ntia ɔman no wɔ abere a da bi ɛbɛte nisuo. Yɛda mo nyinaa mo ase. Hyɛ video no biem sɛdeɛ meka no no na woba so a na wakɔ ɛyɛ Drek TV Drek TV na wayɛ dɛ wakɔ follow ɛde ama yɛ Adwempan TV wa follow de ama yɛ Adwempan Media wa follow de ama yɛ ɔn de wei a yɛbɔ nnwuma ɛwɔ media no so nti yɛka asɛm a ɛyɛ sɛ yɛsrɛ mo ne deɛ kwan so mo tie na ɛbɛboa wo. Becky TV mo nso na mo follow na mo subscribe ɛnyɛ dɛ ɛma yɛ. The same thing YouTube Adwempa TV Becky TV mo nkɔ na mo nkɔ subscribe ɛfa ɛma yɛ. Yɛka ne sɛ ɔkɔ Instagram so so a yɛwɔ hɔ saa pɛpɛɛpɛ. Woba no ɛyɛ TikTok a aha ɛwɔ so so yɛgyina mu. Adwempa TV baako pɛ Becky TV Monkɔ na monkɔ follow ɛnyɛ dɛ ɛma yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daa na yɛde video bi ato a mo nso mo nsa ɛbɛka. Ɛyɛ mo nkrataa mu King Kong aka Mister Article Man aka nkrataa mu Greater Man. Nyame nhyira wo ɔnto wo nkwa nam. Yɛbɛsi new week yes new week a yɛbɛsi Nyankopɔn ɔmmɔ wo ho ban na ɔmfa ntwa naawɔtwe no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo nso so w'ani bɛgye na adwempa ba a woanya ahoɔden abɛgyina so abɛtie nsɛmpa. Nyame nhyira wo ɔnto nkwa nam de wobɛsia. Peace out.